Wait, your friend Isaac, come. Yes. Isaac, come move. Yes, sir. Flexi. Not by might, not by power, by your spirit, God. Send your spirit, God. Not by might. Or see for 8 good years, and what try so be 2 coin, or try US, or try Canada, Nina now 1 chain. But over Zion, I atonsu putoja Holiness of Christ Zion Ministry, atonsu putoja Solution Center. Or see for a year near or then Hobadumia or near Bobo Bompire. Now Okohunu Yankupon D for Modia Quanchile from in the Ojina, my Musujina Ukrade. US visa, multiple entry. You are the fire, we are the temple, you are the voice. Na edie pa like so obi sure because dodo na bu so almost na die ntina yenko ye ba ha yen hunu hwiden wo ba ye no eye twen na wo twen ye ne abotre ne de ekwan ben so na wo fa ye na wo so wenya wadanse Pacho me ba ha me ma me le so me nsa se yembra opportunity ne ba ye na ankoye se pass one ni bi inti last year na ye start se eba ye ba ye no ye bo afore ane ya bobi nyanka afore ne ya bobi ni abehu papa de ye bia de ehu shem empire bo bibia, and through that direction said the be my see diso ni ye no one time erade my breakthrough bro adwene ntiase it na che me tie se do sisi kan na che se wo be hu Nyankopon di for one ti na fie wo be bom pa ye akwankyere bia wo ye bi ma no sisen e bia ye ba kwese de bia mpai bo ne yekohu odifo process no be aduru bia me se maame entena ho say process we tumri kana ko no asenya ba no abehu papa de bia every Sunday bia me mani ko hu papa Ewurade adum okoya omu yi ni din kura free mu yesi interview no one pass na me se maame wo betena efie ama ade ya fa akọ tumni ka ko hu papa obi kwa embassy kura na si efele no a obehu papa na ne nsaka na wo de interview no na wa fele ka ho ko yo tumni ka ba na papa ma na kwankyere oh nsiranka oja benya ankopọ ya moto We stand in awe of you. Sunday we ye wodi nsuo eba ha yade bi owa watimi anom Dr. Drosa emfa ebredru se ye ma sunsun maduru etifa ensuo enkotam galon so fa ma ha pensuo because oba no no wa ha ti galon ne kese na de beba no ye hye nsuo ne ma oba num ni nyina wa ha eti pewo nsuo a wode ba ha kwasi adai me de mensa batu nsuo so me kira wo se ye sunsumofo na ensuo na dane wana odu nsuo ba ye oba num nsuo no wodem he ya yade bia wo so biara wo ba fie gudem ha ansa na wo firi ago me ka yanumi no ni hunu sa brantie bie apagya ne sa wo Yes sir kusane sa adena me ka yanumi no wo pagya ne sa wose adetiro kan yemni yon wo pagya wan sa because me hunu this my God winim anya wonu o na mo me ye wo ba bi ofata na koma ho but oba am ne no no eya ne girlfriend anya wonu a o but Debbie we your friend yanumi nungo Debbie we your friend Isaac come yes I said this God is a my good God. God. mi hunu te said ye mi nua ben me yo obebo mpaye kakra mi hunu te said ye na ade bi hyeniti te se eche na eche na yira ye obo mpaye kakra no eche na san be hye no Amen. na ye ntia me kokobọ ye numi nonwo ne se me hunu te said ye esei bi baba besi My God. na mi hunu te said ye ya frɛw
na ye frɛ wo no eba begu wo phone so say diamond na begu wo phone so say diamond no Jesus. me hunu say diamond anim no me hunu te say de wasegu eye akoma My God. and wasegu diamond My God. and wasegu ring My God. and wasegu kiss I don't tell you obi aniwa ogie chinye te so no My God. I'm telling you na kuma den eti me ba na ye adwuma ni nyina what the ho and wo mark no and wo mark no and wo ka woni tiri mu say ya no kura anka wo mefrɛ wo no Oh. Ampa. Wasi ampa. Ha. Omani nyina di for no. eti sanka okonati yi a ko be ba be frɛ no Yes sir. anka be to no so mo afrɛ no ba si de no okonati no okonati ni ye ɛyɛ no kura de a ɛne ɔmra meka bibi mfa no ɔno so nya word yam connect ni sa o che se urade maba My God. minim de otumi ye Yes sir. eti fa wakoa ne so Yes sir. na won kasa me ho Yes sir. ɛno ne ade connect Yes sir. Oh yes. Power. meba wo ye tien wo ye nyame Oh yes. wo ye tien ana wo ba ha Ha. ya pointi Kristo kyerɛ wo Yes Lord. na yen ye gyina nkyɛn My God. because anya yen na ye ye Dabi. na Kristo na fa ye so aye Amen. eti sa wo connect na wan connect in such a way say wo bedan Kristo adi a na wo de mimi nipa no be hye Kristo anaya an connect your say an connect ye And connect ye. Charger Power. Nasha. Macho. Ewurade fa wo so agye eye sa lady no My God. ni hunu se sunsun mu na omonam baabi omonam no na mahunu te se de brother bi ka ne ho brother no ka ne ho no wo hwa ne jeans no wo hwa si de wasiesie ne ho te se obi ofiri America na aba My God. na mehunu te se de omonam baabi na omokwa say yenkɔ water force My God. na mehunu te se de omakɔ water force na omokokoduru water force no omakɔ ye de we so mo ye bia omo san yaba mehunu serious accident Jesus. at the team na obi tia firi so My God. mehunu so oni tia firi so Jesus. and the radical cham say obi wa ha oni mo obi na nipa kro ni nyame wa apam anu ti memfra no na mefo ni nyina wo ma sa nipa no My God. na san we die anu wadin Jesus. obi wa America Ha. no aba bedu fie Ha. na ye de accident teta no Jesus. but now sa branch ya bedu ha My God. I say can't move That's it. flexi Ha. what's it say Papa, asɛm a woka no wɔse nnipa no last week free saa America wɔbaeɛ sɛ si a me ne woka sɛ wɔse awia no wɔfrɛ sɛ ɔmo kɔ kentampo nti baabi asɛm a woka no ɔmo kwa kintampo ɔmo wɔ sɛ si a me ne woka sɛ yi omo wo se sie Pacho ai. me hunu se ebebo anwumre be se 7:15 My God. na obi tia firi so Jesus. so di jina na so My God. peja wo se kosoro pagya wo nsa kɔ ka se soro wo Yesu di mo Oh yes, Sirimo. baby omo wo se sie Baby, you must see. Ewurade abasa Ewurade abasa. Enko wo se sie Enko wo se sie. Enko wo se sie mo zama pai wo ba ha wo ni obi ani komo wo ba ha wa kan nsem bi a kyerɛ obi ani Pacho David. obi ani mo ha David, Pacho David. wo ba asɔfo bi anche wo nkɔhyɛ baabi musabusa wo ɛkɔ bɛhyɛ nyadagye Pacho David. yɛnya dae Who be a cry? anka ɔno kora nka ɔmfii because wonim deɛ nkɔfoɔ bi yɛ kwasɛm wobɛduru hɔ a ne yɛ busabusa wo amanneɛ busa akwan so aha yɛnyɛ saa wa ha ɛnte saa anytime hwɛ awurade afa nkɔm hyɛ tumi so my God akɔkɔ sane afidi a yɛsum wɔ kwan mu amen o bomu yɛ awurade ɛ yɛbɛsɔke ne pɛɛ nie Jesus
the best shocking the pa because AC no na mini ho na wini ho. Yes. You from brochure by you know. My God. Oba o penasem o penedi nasem. Enti oyi ne mpaboa kra de hye no. E wo fie. My God. Ama lady ne hye. E no kan say ekwo a me kwa me de be ma wo. Enti lady ne hye mpaboa no. No ne nam ho no. Ana honhom ni gyina no se wei. Ena na mu ye showcase. My God. Enche bia. Ya badi da mu mienu one day. Jesus. But awurade aka kire me say. Hey. What the me see ya say? Hey. Oyanfo. Yes. Ama wa my Ghana. Yes. Me na you from Ghana. Come and breathe. Brother. Awurade gyina wo pa agboso. Wa save burger. A save ni nuaba. My God. Awurade asi abehwe wo. Amen. Me say enne ye da awurade akyire ni tumi wa abayewa ne bra so. Jesus. Ama na hunu say Ya know ho. odo no. Oh yes. Cause ade wey ankebesi obi etimi nya ho hwe. Etinka wo aka akra ma wadu no. Na ya frɛ wo number no afri hospital baby. Jesus. Aka kyerɛ wo say wonim nipa so masi. Yes. Ene wawu da ha. One abrantie bi omo wu da ha. My God. Etinka wo ena ombedi nka afro ene one job ena ombe frɛ no ba kono so ni phone so asa nkofo mienu we na ke ye be frɛ atawurade sɛ waso we ati asembone. Amen. Ya wo sɛ maso nti asembone Maso tiasambone da. maso beti asempa nko a Maso tiasamba kwa. bon sam wasoro fa sha ho ma me Sunday ya ebei ke wan kasa wunsuo such a ba ko pe na fa bra dem ha wo de kase ba wo banum ni nyina sa na kwankyere ne tie ti pe ba ko pe na fa be hia mo ha Sunday na Awurade be fa me so a obeboa wo ewo Yesu di mu ewo Kumasi atonso putueja ye hia wa ha me say me pese Awurade fa me so na wo boa wo Mami ka semi wo se ni kunu ye Thomas kese pa ye ka Thomas de ba ko na no Bible mu ye yi ni firi na de ni kunu be hye ho because na asem ye din oseso mo hwe TV kura so ohun se asofo ni gina so de na ebo na ohun ojaba TV kura de na ne problem kese asi but mami timi nya botre sere Awurade se Awurade kami kuna koma non de oma ye ntu anamo sa na for years be ma ni adwuma mami se abro mutu omu na si ha omu be hu the state seer e wo solution center ha se odi form o makwankyere akwankyere no kro omu ntimi but because odi ne na si dem hai ene akoma pa onya de bebo mpa ye taato no ene ma me osi hukunu ma ye den Basho omo friend is o meye medicals adwuma na company na friend no nti wakoye ene ndra anadwo omo friend is o mewo pane bi na Monday o china Monday omre na chese na adwuma no kro mo mfre no but oba ha mo koye no me say ye friend no kra de beduru ho no yensan friend bi na ye disappoint no ba nshan Kenya me say ye ba ha say no nyame guso ye na adwuma enti se wo bi hwewa because on said dodo na hwe TV ni nyom timi ka se de be ni wo hwe ye na unya gidie na otu na mobile e de na nyankopon ayi a won so pese o ka kire obi de nyame ahia ma me no che say me kunu de no kra si no eye adansi die kese na me sire nyame se de aka no onfa nka ho maye na ye medi adansi e chen we si hwe mami ya woto ne bag ni me bo Mary no o kan se bi woni ti mu sa ne se ade no o kan sa se mu Mame, papa so obo Mary no o kan asem bi e wo dream bi asem na kan. Mele. wo ya dai Me ba de mele. wo ba de Mary My God. rabe kan wo ka kire ne se onsansuo na onton kwasuru na nsuo ne mra megu ne so o ya sa de ni wi a ya wo da be na wotwe mankuna busua bi wo ne father side e from Bonsu family na sa Bonsu family ho no obi ba to foma mo ade ne ho ai Amen. Bawusam ya onya oye wi a mo mra na mo bede nyame ase wai Amen. in the realms of the spirit My God. we na me hunu Jesus. me hunu se me ma me di machi ye ko baabi ya kwa akoduru efie bi anim ye wura fie ho ye wura fie ope na ma me ni so wura fie ho o wura fie ho na okokoto se obi ehwi ade na mo fra ne banche more no My God. ewo fie ho ma me akogina o kasa nipa ne ho a
omfi no mehu sɛ wafiri ne nkyɛn saa sɛ wɔse papa sɛ wɔmfi mi a ɛneɛ maame nkɔtena se mehunu sɛ maame wakɔ ne fie na wakɔ akɔtena akonnwa bi so sei na akonnwa ne teɛ akonnwa no yɛ plastic chair ɛyɛ sea blue ɛna akonnwa no sɛ akonnwa ni a mofa plastic chair mmerɛ me mofa plastic chair bi mmerɛ me mofa akonnwa bi ammerɛ me fabra hwɛ sɛ akonnwa ni a plastic chair bi wɔ fie hɔ sei na teɛ ɛyɛ blue light blue ɛna ne nsa sei awayɛ firi hɔ mehunu sɛ maame na tena saa akonnwa no wɔtena so na wɔgu hwee My God. ɛba honamani ama mehunu sɛ wakɔtena saa akonnwa no so wɔ fie hɔ plastic chair ne kora mehunu design bi ɔmayɛ te sɛ flowers wɔ ha maame na tena so ani soɔ wɔtena so na ɛde ne hwee wɔ sɛ kum na aka n'akyi kasɛɛ mehunu sɛ maame wɔ ati hwee kyɛ mu mama w'anim hwiaseɛ no wɔ accident wonya accident wɔ motorway wonya no wɔ car mu na mmom wobɛnya no wɔ fie akonnwa bi wɔ mu fie hɔ a ne nsa baako ne nsa baako Check the rest. Bounce, yes, Mazo. Meba. Busa maame sa da na ɔka age. Wɔsi musa dan ka age. Me ma hada. Before offense abofo. Yes. Na akonya mete so plastic e ati se de work na nsa ba ko ogu. Enti me tra so kwa na se me ye me ho yi. Maame ye de wa accident ahyem. Awo wa fie ho. Na hu sa watena akonya no so. Wotena so te se de wanante wabrɛ. Wotena se ati cream. Ye ma so de wo hospital. Doctor can say I can was spinal cord. So mu wiase. Ye wurade kan kyerɛ me ne sɛ ọmọ ṣiṣẹ́ ni biase adi ato ama frema bi frema wọn adi frema. Bounce, yes, sir. Meesha nkɔmɔ na mi nya yi. Professor. Meesha nkɔ. Professor. Ana mi nya yi. Oh mi nya yi ana. Maame Gladys. Gladys frema. Wo. Aduane a wano ama nkɔfo mɛdie nti awurade sɛ obehu wo mɔbɔ nɛ. Amen. Bounce. One I would win so ni free fie ba. Next week Sunday we yi. Would nsure eba ha. Yahye bi owa wetimi anom Dr. Drosa emfa. Ebredu say ye ma sunsun maduru. Etifa ensure. Enkotam gallon so fa ma ha. Bensuo because oba no wa ha. Ti gallon ne kese na de beba no. Ye hye nsuo ne ma oba num ni nyina wa ha. Eti pewo nsuo a wode ba ha kwasi adai me de mensa batu nsuo me kyerɛ wo sɛ ye sunsumofo na nsuo na dane wa na do nsuo ba ye wo banum nsuo no wodem he ya de bia wo so biara wo ba fie gudem ha ansa na wafiri akɔ Debi ameka me sise odifo twere ade kura na so wono wo chat na wo type kura na tumi wom ebi hwe TV no ebi di adanse odifo tim betena so eka se me ma akwankyere brabe di adanse mobile money na man down fa de kan wakoma bia bebre na solom so enya no kure tie ade bia nyankopon be fa ne difo so be kan bia so wo gidie nko a to anamo wo benya mu adanse maami ogina ha sei me se o ka asem bi na asem no mema naka but o se abra o hwe TV no onyankopon difo de beto so se wo betimi support orphanage no adanse bre onyabre tie ni nyina eno fa mobile money number no tie o ofa number no so wo bompa yegu so se awurade e kama koma se menso memba for de kama koma bia nti o se everyday bia wo ye na woton aduane chese won ada wato aduane e doso awanya sika kese 500 Ghana o se no kura wontumi nda because nani timi dia ma ofiri mpa so bofom but tie ehu na chese everyday bia na etre na city but ada onya kese 500 no se no ma mintu anamo we nhwa de o se o starte se
ɔboa enyanka no sɛdeɛ odiifoɔ kan bia no adanseɛ ne bi ba no say adanseɛ ma memmo so afɔre minim sɛ yɛ den a wɔse ada wɔ start ye saa week no ɔkɔtɔn aduane ne sika wonya ye ma me so nya sɛn Minya 1,600 for the day now for the day. Minya 1,600. o start ton ade nya sɛn Me start to ade ache. Minya say skada. no like o start ton ade nya sɛ o hwɛ mfie dodo bɛ sɛn Me start to ade be 9 years. hey Good years. Na me di kochima. Ana obi ma me dabre se me betena sentimiti Kumasi station eton eduane wo. ɛno mpo na unya kɛseɛ da Minya kɛseɛ da me kɛseɛ menya ne 500 that day kora no. Na enye easy. ɛne sɛ o start sɛ wutu anamɔ a ɛka wakoma sɛ wo nso mu anyanka ne kakra ofa mobile money number no saa week now start yɛ na wo sɛ wonya asɛn Saa day na me start yɛ no me na de kye saa da na menya 160 1,600 ɛna menya yɛ na de kye bio mu na me sa tu saa na mo ne bio menya 1,700 nti ada market ne nya de bi 1,200 1,300 that day no na ase enkoyie ɛhɔ nam sɛ de menya de me dru fie ha na me beboa TV program na nti ene me ba ye ma ba beboa TV program kese no na me bo mpa ye se mesa mekwa mesa aba no na me de adanse ye kese de echense adanse no so de o de echense nsu beba nyame nhira why Not by might, not by power. Sunday ya ebe pe wan kasa wunsuo such a ba ko pe na fa bra dem ha wo de kase ba wo ba num ni nyina sa na kwankere ne tie ti pe ba ko pe na fa be hia mo ha Sunday na Awurade be fa so a obeboa wo ewo Yesu di mu ewo Kumasi atonso putueja ye hia wa ha me say me pese Awurade fa me so na wo boa wo iti ma ye hia ensuo bi a wo pe ensuo bi a but wo de dodo ba wo ba num ni nyina sa na kwankere ne kire iti wo de polytank ma ba wo bebo ni nyina agubo ansa na wafiri ha nyame onhyira mo onka wo ho ada na mahunu sɛ de ukuta shock o mo de chiro board so wo kyira de Bon se mo ready. mama me sha wo nkom ana wo hia wo hia Shankom. shade won sa nansen ya social media wonu sɛ omuliki abayuwa bi ni video Yeah. wana shey wunim sɛ so okwa asɔre ɛna nkɔsɔfo bi ka kyerɛ sɛ ɛnchi ebe leak video a anko beda auto but es awie no ɛno na nkɔfo hey media wo ba beduru ha enya bayisam ne ɛbɛka no Debbie. ye ka wa bra bon ho asɛm Yes sir. Lord. ɛkwan yɛ bɛfa so a wobɛdi yie Amen. ɛno ti na me yɛ ɔde hunufo wɔ ha Amen. yɛnya afei na meba bɛka abayifo asɛm Debbie. abayie ɛna wei na ɛyɛ daabi adeɛ minim sɛ de wo fɔm bɔ bɛba bia no mɛka kyerɛ Amen. ne w'ani ayɛ dɛn Ada hɔ. ada hɔ Yes, sir. hwɛ aberanteɛ bi ɔmo frɛ no asamoagye Kachiano. aberanteɛ bi yɛfrɛ no Williams Asamoah agye What it? aberanteɛ ɛnsɛnde wo naked video ma ne biem What it? ɛne ne nye video call nso naked biem What it? ɛyɛ sa manhunu sɛ ɔno na ɛliki o okibu wo ho nneɔma ɛwɔ ne phone so Jesus. ɛna ne phone no tɔɔ kɛm Jesus. ɛna nkurɔfoɔ bi faeɛ ɔmo tumi bɔ wura mu Jesus. ɔmo bɔ wura mu no ɛna ɔmo nya gateway information si nyinaa na mehunu te sɛ deɛ ɔmo hyɛ aseɛ de edu biw ne yɛafrɛ wo ne yɛaka kyerɛ sɛ sɛndi safe abra sɛndi safe abra sɛndi sei afei du baabi no wabrɛ sɛ wansɛnde ama yɛbɛliki o wansɛnde yɛbɛliki o but nkɔɔfoɔ na ɔmo bɛyɛ wo saa no ɔmo wɔ serem Jesus. northern rich inside na ka ɛbɛyɛ ne saa hwadeɛ awurade aka kyerɛ me sɛ Yes. memmɔ me nua baa yi kɔkɔ na wɔne Williams anyɛ video call
Pim. What? One sending naked pictures and money. Pim. My God. Bemadowa. Oh, we saw naked picture. Yes, sir. Bemadowa. Oh, we saw naked video. No crepa. Bemadowa. On can't trust if you will know. Debbie. Never on yada. Catch it, one more. I just catch you. Mammy. So what in common as it? What you say? One is Philomena Ado. I can say what so be shit. Now me want to say you leaking information. Now very na home mate. And no na or the who for me bear mu say. Metal. The entire me bear mu say. Me who say na home mate. Spirit be be jina na chi. I can say if you have abofra be na age ni munyam sa. Jesus. Kona koku ho enim bia se we dia so seno enim bia se we dia Jesus to extend say that who go school who school ha and who share Zibrim Tijani. My God. Bones power What's up about this? Shoot the roof for no. Yeah, back on the cheek. I'm not go woo. Abra on can say, my God. Oh, we're school. Oh, shia Zibrim Tijani. My God. And now Zibrim will catch and say, hey, now me should shout. Jesus. Now, who video be a bediha. My God. And we yi video no de kire we say go yi anko be yi video ndi a kire wo e wo library kwan na no free say onu Zibrim Tijani onu na ye o keep library keys no yes and na library ho so e ya wo ko pack ni o magu ho entinka asama mi ke besi wo library kwan na no etu wo be yi bibia no de a kire wo hwepe wo do sa begu bo no aye media me fa ho obo asino bakase me media me fa ho no adane no ho okwa na honhom ne ka kire no anim biase we na aso anim biase we kun ho etu omani beba mo so the next day on my school on the kwa kwhwe ne dam no na wa honhom no da ho Jesus and urade ka kire me say Philomena bi wo dam ha wo ye teacher ni na asem say na wie ye tie frɛ no ha